You know, summary. They are called Unyangupon Casiano Enim. They are bomb pie. Also, any assassin, Ura. Una to me, any holding in our war. A bomb pie, and that was it, or do no humor. And then swam a quiet say and for some emerald. I was somewhere ebe one holding, and it would to me any HD, not any inch that my and that was it. When everybody used to him. Amen. You and then young upon as it said, and then also already I may have quiet in ever find out some years I've been home. They say, Sunya may be a boy. You can say, Obia so Ufula Samno or her said the AC, air, and Wabrabum. In the animal Samnoa enche, it had been a year, not a brace emonsono, Yatuaso. And the editor Betianwa, Nanechano, the Ecobiano, no bianso, a day, a bonnet nothing Fasubia or Hubiano, no way. And then you say, yes, I told you, now say, and now 17 is said, diet is the answer. Diet is the answer. And I said, Ebiane, any Bibia, and I said, any Ediane, any Adian, and I say Ediane, any Imuae, Ediane, any Imuae. Ihiapa said, the Yebushin, Elamon who said Ediane, I answer, and I Imuae, and I said, a year no. So you can any kind, Yakai Yangupan Sam no. Or St. Camphor, Ecclesiastes chapter 10, verse 17. Our Monchai, or say, in Sane, as I see our own here this year, na Nemo Pamba, Edith Ebra Simu, and Wodinti, Tiahun said, and Wodin Panti, the Maidi, see Bedi Dia, not a Wodin. And you bring a catch the one Casakrabi, Safi, Wodin Pa, and maybe I can, not a how war. Funny things be an who cry be a crowd to me any hour for a cry and check. And I want to mean describe a crowd. Sana Mananiano, I say, if you are quail, dear Diane, and my own name. My baby didn't swap. Now I say to me, and you are in the and you are near dear. I will say, you did be. Now I can kind of pass some more. Genesis chapter 2, 16 to 17. 2, 16 to 17, Genesis. Or say, na Radi Yangopon, Eshe, when he panel say, Tulumha, in the engine, Dibi. Na papa ne bone hu nim de dua de eni efisada a obedi bie no owu e na obewu ha sei eye honhum mu asembum e na honam adesua nso ewo mu say Adam ebetimi anya hoɔden atena ase e wo garden mu ho a ye hye ne se enuane aso aba ne nyina na de oni bi so odi ne nyina bia obenya hoɔden edi ka ade amano say the vegetables seeds ene de keka ho nyina Nyankopɔn ka say enye na aduane ena o ka kye say turum ha enua hodo ne nyina na de edi bi na de turum na nemom de esi aduane etuanu finfin de eni bi na da obedi bi na obewu na ha na ye besua bi afiri mo ho say ewade ka say Adam oni turum ho nyina nyina bi no ehun say so odi emu bia ana odi ni nyina bia obenya hoɔden edi ahoɔden bebre wono ankasa na de eni se odi edie so odi a edi wo ha bebre no ehwe no nso de eni se yenye yedie enema bia ya kyerɛkyerɛ mo sa ade we wudi a edi ade bebre wo edi kwada na bebre wo no se wudi a edi kwada na bebre wo de ya kyerɛ wo se udi a obenya hoɔden a edi Nyankopɔn asɛm a kyerɛ wo no udi a benya hoɔden de esema Adamu nie no so odi a ono ankasa ebehu no se wo mudi bie no de wade kan no ebaamu se won yan so ye di nuane bi a enye na de eye ye ni di a mumenya dwene me se enya hoɔden di Nyankopɔn se Adam eni nuam ho nyina abani bi no sa eni abana e woto mo nyina eating the trees in the garden will promote a good health
sɛ odi enuane no a enuaba no ene de aka che no nyina no a e de apomodin ebebre no obenya hoɔden afiri mu na sɛ woya soɔden na okodi de enye de a emoa no ndi sɛ yenso ya soɔden ne ekodi unhealthy diet ya e de poor health na ebebre yen poor health mo sɛ ne anka ho sɛ da bia ne eni ahoɔden ne eni ahoɔden poor health ne mo sɛ edi healthy diet ya and also the good health and a bebre yen ti mo yen no nso he say edi nuane bi a enya awiye no e be ya de nko a even it can cause a premature death ebetimi abu ya brem kura awu se didi nuame ya enya ya de no ha bebere no a be ya akwa mu na fi ebetimi kwa de owuo abre nti de eni se adanu mu die no so wo mu di a e de ha e bebre wo mo nti enne onyankopɔn asɛm so ɛkasa kyerɛ yɛn hwɛ wiase ewo mu a yare bebrenu a na ɛkɔ so yare ɛne awuwuwo bebree ebi wɔ hɔ de a yɛn nkɔm hyɛ na ebi wɔ nso de a na anipa yɛn kasa yɛ asoɔden ɛne sɛ yɛn hwɛ yɛn so yie ɛna ɛde owuo ɛne nneɛma bi a ɛne sɛ ɛba yɛ so deɛ bɛhwɛ statistics bi a na mebo a adesua mu 2015 World Health Organization enipa hodo bi a omu wiase a yɛtwere ho asɛm to hɔ ɛne ɛkwan ahodo a saa nkɔfo edudo no afa so ewuye na afei yebesua ade bi afiri mu ne nso yahwɛ ɛnu na meka sɛ diet is answer diet is the answer nti aduane ɛne ade nyinaa anaasɛ aduane anaasɛ nutrition no edi nuane ahoɔden wɔ mu a ɛna ɛbɛboa nti ebedi nuane papa nyinaa bi aduane ebia no on sɛ aduane bia yɛ kyerɛkyerɛ wu bia Nyankopɔn asamaka bia no fruits ahodo nyinaa ne de yɛka yɛ fruits bia yɛka ho bia egudu bia no so far as betumi ehunu sɛ we ɛyɛ alkaline we yɛ man sɛ de acid amemfa mfra no ebia betumi aboa vegetables ahodo bebree edika ho betumi aboa yɛ ne mmom yɛka sɛ yɛ di baako pɛ ɛnɛ yɛde ahoɔden nyinaa esi so a ɛmmoa yɛ enuane adibo ha ɛde sɛ fane sɛ yɛsi di aduane biara bi di bibi a ɛbɛboa bibi ahoɔden mu biara no di bi praise the Lord yɛsɛ Adam oni nuane nyinaa bi ananya saa yɛsɛ enuane mu bi enuane nyinaa oni bi ne mu baako deɛ yɛka sɛ ma oni so edi balance diet ya na yɛbɛnya ahoɔden afiri die di yɛ nyinaa mu biara mu sɛ vanse bia enuane ahodo a ya ne yɛdie no ya na kwese nka yɛ nyinaa ba sɔre na yɛse yɛhia sika bi yɛde bɛyɛ yɛ asɔndan ho adwuma ebi ehia dan sɛ kura no a 10,000 Ghana cedis na yɛde ayɛ project na obi aboa obi sɛ mema 8,000 we mema 1,000 we mema say we mema 5 we mema 2 cedis we mema say yɛ kan ni nyinaa aboa no na yɛtimi anya ohwɛ mu a deɛ ne deɛ dɔɔso no ɛno nkwa ntimi ntɔ ne mom inya bi pri asem asi hɔ ɛna ma yɛnya ahoɔden saa na diet nso ɛteɛ healthy diet no obenya bi afiri we mu no obenya bi afiri we mu na afei wanya ahoɔden ti baako pɛ deɛ ɛma ɛmfa wo ntimi nkɔ example bi di sɛ sesame seed a yɛka ho asɛm akyerɛ mu yi ɛne nnuaba hodo nyinaa ɛmfa sesame seed nyɛ patɔn ɛyɛ aduaba bi a nnuanennuro bebree wɔ mu na apɔmɔden ho nneɛma bebree wɔ mu no ɛdɔɔso paa a nipa di a ɛboa no nanso ɛni ka nte aseɛ sɛ sɛ wɔfa sesame seed sɛ wɔwe a na no nko ara na nka wɔwe a vitamin C nim sesame seed adeɛ fɛn vitamin C ebi nim ɛna vitamin E ebi nim vitamin A ebi nim vitamin K ebi nim nanso nneɛma bebree no ara na ɛwɔ mu example sɛ ebi di sɛ vitamin K sɛ enu sɛ adeɛ twawa sɛ vitamin K enu mogya enu system mu a emogya betu saa ti vitamin K wɔ emogya mu no ɛna ma sɛ bibi twa ya nea na ama na to atwa na emogya no na ama na atwa
eni vitamin K hu hia nanso ebi ni saa vitamin C di mu eni so obi so wo we eno nko a no wo we no nko a ne mo anya wofro bi anka ho a obeto sini obaabi ebedu point na ade ebetwaw emoja betu saa entada if you say uni vitamin K bi a wo system mu eni eni ebedi ye no yebedi we ni edi we enti say ye fa example say ye fa vitamin K a ameka wan se mu a yebeti manya bi afri spring onion mu mo friend say kura ma me hwe say ese ye bi afri spring onion ebenya bi afri mu na green yedi die nyina leafy greens nyina vegetables no ebenya bi afri mu ti odi we no wani we vitamin C ebenya bi afri fruits bebre mu enti mo ma ye ni aduane ba akopɛ emfa enya ansa dini nyina bi praise the Lord yes muni bia na munya bia na nti nemo ebia na kwana wada ma sia bi twa no a na moje etu no a na enya ada ba ye ne de ne moje etu moja ne etu bebre no a no wo lake vitamin K na ni bi wan nti o si ye die na bi twa ne a anempo nse awo kwana na ebekwa so kwana no a emoja ntuye nya na fe kwana na fe die etwa ntwa ti yema mo den se ye nyina e de beto ya akoma so na me boa ne nsa de so ne nkonsie no e be boa e bebre ne mo e bia se enuani bi ho na se wudi a e bia na wakoma ya de ti nuani a e be boa wo ma wakoma ya de na brase na onya ho to no obedi no mo e bia liver problems na person o liver ho nya ho den o kidney ani o lungs ani ade ade waharawa nim nyina nya ho den de a ene wudi we no mo but unya de aka no so di we no mo but enya de aka no uja de aka no a eno aba ko for house asa abrew na fe edwa kwa amanie mu na ene nimsa ne yebehwa bibia adesua mu no enkosie no ebebo ai bebre pa ye pa enti ebesua bibia akra afa yehwe nipa omo ewuye no enwie na fe yehwe adesua ebenya firim na fe ya sa ato adesua no amu ne ewoyi. Praise the Lord. Good. Yo, ede nyankopon ase. Se yehwe enyankopon ase mu a se de ne adesua no ene ye ka no a enipa ebetena ewi ase ase no a omuye no omdo oso pa na se asusu ne yehwe top 10 causes of death worldwide 2015 nipa beye 56.4 million and 2015 omuwuye 2015 kwawo ye kai nipa ewu wiase a World Health Organization omo ho documents ho edi adanse se we no nipa maako nkwa 56.4 million yes nipa wu anase nipa wu papa de answer ma records no de enena enia no na omo hwe eniema ebe se edua ene edoso enpa ne ade a enkonfo omu ye pa no omonam so ewuye ne madu pa na omo ye ho statistics ehweye se ewuye anipa wuye e ka 56.4 million anipa sa na ati ase ne ante mutwi nipa sa na ati 56.4 mompaja monsa mehwe ese opepe aduonum ensia million ma konkwa 54 opepe sa nkwa 56.4 million ene wuye na omo hwe enema top 10 a ekumis edi owuo we ebaaye na ebebosa ka emubu ha ne ya chirechiri mu ne ahwe de ebetimi aka fa ho de di kan no sa de edi kan pa ma nipa wi ama chirim efre bibi ischemic heart disease
ischemic yame we betrim akomanya de ne fa bi a yefa ischemic ene pa the top a ekum ni pa yie pa akomanya de ne fa bi a metire mo a kire mo no ekum ni pa ene pa na teso ebe se emfie 15 years ni ebesi na de saa akomanya de no ene ekum ni pa bebre ntinkonfo mu wu 56.4 million no dodo no a de o mo wuye no mo do so pa o mu pa yankonfo bi a akomanya de ene kun wo mo na eno ye ebehwe ni wi ametire kire mu de to so mi no so e stroke se ni pa se ni stroke aha se eninu nyina eno so se yanka ni twin dem wana na munim dada praising enti nipa omo enkonfo omo wu ye no do no ana de to so mi no second killer most killer eba ya no so ye enkonfo a stroke ena ekunkum wo mo no so ebechirim ebehede ebesua ne kakra bi afimu ana ye obi nso ya fa bi chronic obstructive pulmonary diseases eno so mechirim akire mo eno so na to so yensa me beteme bo so mechirim akire mo na timi aboa mo eno to so miyensa ena afei eno achi nso no de edi hobio nso eye lung cancer kokoramato nipa ya harawam enan no kokoramato nipa harawam no nso no eno nso ede owu eba pa yie ena eno achi the total fire from so diabetes enkonfo nso ositire yade eno nso ekun nipa bebre wo mpa asitire yade eno nso ekun enkonfo pa yie na edonso ene obi bi efe ne se Alzheimer's diseases eno nso dementia adwene no emu enye se nipa na bodamu adwene no efa bi afedi de mani patime dwene de mani patime kaya asem no eno nso ewu na fe eni hobio eno nso edwuwo kase eba pa ye eno nso yebekom na fe ya hwe eno da nche nso efe bi lower respiratory infection eno nso akumni papa ye sam mo kai enya say hey we say 7 okay eno da nche ya 8 eno nso de to so 8 nso eye diarrhea ni pasa nim diarrhea sane ya na munum nyina o ja wonan sa o ja na sa eno nso ekum ni papa ana fe de to so nso eye tuberculosis eno nso kunkrofo pa nsamanwa eno nso eye de to so nkron a ekum ni papa bika to nso ye road injuries kan kwansia nso ekum krofo pa ye pa sa enipa maako 56.4 million wuye kan kwansia ekum bebre pa ye 10 no first pa no nanka HIV kan ho ba say a drop the HIV enka top 10 no kora ni hu de na nso ni hu nyahu no say nyare na ye ka kan wasam de say ne de 2015 no enipa ewu owi ase no yade ahodo a na yade ekwan ahodo a mo fa so eko ye nie praise the Lord praise him ye ba hwe se ebia enkom se bi fa ho ana se nyangopa asem bi fa ho a ye ba hwe ni nyina nyame bo a na kan omo kan kwanhyia ku omo do no na ye emema ne emamu wa pa na kan kwanhyia sa kwanhyia no a ni panya wa sa ase so no kom se adowa fo so omo do no aye mema nti se na obetuma ate ase nti do no a de kan kwanhyia ku omo nti eni enkonfo a diabetes ku omo wi ase no omo do so kra cha enkonfo a kan kwanhyia eni yare akomanya de ne yare ne ebejeche mo akire mu no mo hu de eye nipa we ye de ye record yo eda ho mansan nyina nim nipa ewu owi ase 2015 no statistics de dia mamo no yade a ne yenhwe ye kan se ischemic yenhwe ye kan se ischemic events bi a disease ya heart disease ya de woman say ya akomanya nyame bo ye ma ye no pompi moja ko ba bia ndi obi o ha say bia wakoma na pompi moja ko ba bia na eno anso hia moja ono ankasa nso hia moja enti your blood vessels moja kwai
yo ayana hodo miensa veins arteries and capillaries ni nyina no eye moja kwaya moja no efa mu edi afuru na ekoba eni akoma no de no a kono eba akọ ono e pompe moja ono nso hia moja no de atena se na ischemic disease na eka ho heart anase coronary heart disease na eka ho asem no akoma no moja no a esese nka ono wonya no obohuna blockage bi aba na bi dia blockage bi aba eni ebe sikwa no a emoja na akoma no ebe hia no no de atena se no onya eba saa no na fe di akoma all the functions of the heart na comes to the end afi akoma no na me say emoja no a ono wo hia no wanya ndi wanya then riba heart attack to bo eso wonya heart attack akoma ni moja no a ese nko no wonya wanya eni sa yade we no eni pa ewu wo wiase no no mo enam so wu ye na don so bebre pa ye praise the Lord obi a ha say ana enti mo he no nso eno no enti akoma ohia moja akoma no ono obehia emoja no edure bi a wona e pompi moja ko ba bia na onya moja de a ono nso obewu enti akoma no se na adwuma no sizi pa ni fansen nyina abawie ontimi pompi bio because onya wasizi ties obi anya heart attack na koma ache no ense akoma no emoja na e ba koma mu no part na ye de be a block ti either say do no a ebu cholesterol aye kan ho asam kire mo no na block ebi a cholesterol na block na esi kwae na fe nipa no na fe die onyim onsomu o no wawu eno ya de kan ho asam kire mo aduane ebedie bi bebu ayen e wo de ye kan ho ti wo ha sei na se won hwe yie na de ye kan mfa ho a ene wow jejireje stroke nso me se mbọ so aka stroke nso ye se mu nim se no nso ye do so eno nso de so me no ekum ni papa ni pa ewu ye no mienu no mienu eno se stroke chinko fo bebre owi ase eno nso de emoja no e pompe ko ba bia nti arteries no ye emoja no ekọ nse obi a oti ase bia no emoja no eye pom ekọ na eba ti akoma na obere pa ye 24/7 ona obe pompe moja ko ba any nutrients any niema bi ehia bia na mframa nti emoja no kwaje mframa efiri ya herawa no ho na ya herawa no ena ma emoja nya mframa na mframa no any nutrients no na fe afedi na ba bia he se ni padua no ade emoja ko bia no na heart na apompe akoba bia na oba bia nya nutrients ti moja na dwuma akoma no ni na dwuma ayeye no ti bo nse ade bia no a wona so nya hoɔden bia no na emoja ndi akoba bia na se eduru point bi na se vessels no blood vessels no aya arteries ni mu bi no emi antiantia ndi etimi si ndi be dia block no se de ekwa wotiri na moja no e block a wadwene fa ba block no na de stroke abrew and he said praise the Lord obi a ha say die afi de ya na say nipa no wonya stroke ne nsa eno ano obi won so a na no ano enti ekum nipa ni na akoma no on ni moja enti enema bebere ho nipa di ko ye system mu a emwa ye huntintin no edoso entintin ehoma e woni padua mu no enhwemu kire se ebeye 600,000 mass say yet what wa mako a etwen se 600,000 mass ena akoma na e pompi moja na from nyina akoba bia hwebra ebre tinipa no afi na nsa ese obenya stroke ese ba bia ese emoja kono emoja no entimi anko praise the Lord. Now fe eno dan chen so a de yese yemobo so akira bi ebi ho nso a ya lung cancer eno so kumkrofo pa kokora mato ya harawa odudwuma pa yie pa omo enum cigarette ene ne ma bebre ene ma ye home koye mu ene o ha bebre nu a enu bone ye home koye mu obi wo kura wo spray ni da mu a
oni on fa o me metimi malaria ayi on kasa ne hwanya hwe ebekọ ulons no ahrawa no oni akoma ni nyina o nyina ya dwuma bom obi aboa ne yonko na yare ya kokora mtemi to na eto a ekum nipa eni enkonfo a o mu wu wiase saa bere no America 2015 no o mu kokora cancer eto eman se bia o ma hara o mu no o me bebre eno so enya ya saa nyame amoa ye ko a enko ne ke se nipa no e wo se owu free wiase obi e fe no ye bobo so obi a mo kai de na mo wi afi aha me so obi a ha se pa ena ye obi a even se chronic obstructive pulmonary disease and also ekumni papa and also kumni papa ye and also ekumni pa ye pa and also ye be adia and also praise God any lower respiratory tract infection so and also I can't say kumni pa mama so nchim ye can lower respiratory even say bia LRTI the lot of 4 terms and especially yana emubia ekwe pneumonia enkonfo a epaka se ne pneumonia enkonfo bia oni pa se pneumonia on se timi chinipa no a enkonfo a wo mu wu wiase we mu no eka ho no enkonfo a pneumonia de wo kwa ene no nko a ba ene metin de akire mu e de wo kwa ene bebre o mo nso e de no praise the Lord. What am I saying? Good. Ela nyango pon asese mo wa sei. Ana yan hwe. Omo nso a de bebe na mo kai de bebe o. Daria de munim daria. Tse na enyan se ye ka ho asem a kire mebre munim ni nyina. Ana ye wo respiratory infection so you hear sa lower respiratory infection and also yade bia and also ekumni papa ye pa and also e de how can see by you can respiratory infection so aya na me fa na say one you will be say ni person ni ya harawa e wo fan e wo hen amen. Hey, I saw them all say. Okay. I had one so a muy idea so and also a how brainy pan ye pa and also communipa. Harawa and a respiratory and also quiet. One say no, and no, acquire ya dear beer ya heraway. I no. You'll be a fellow and ya homia a quiet so me. Na the carbon dioxide no and the carbon no oxygen no and ye obi o dem obi e ho me boa to obi e ho me de ho me ko mu no na fe oxygen to yare say ye koma oxygen de efiri mu ba no so ho me eno so ye fe say aha na eno so ye wo ono so na dwuma wo ye na sa yare bi timi ba na fe enipa no infection na abana na fe enipa no ebi kwa no a ontimi obia ohome a ensisu ye na fe ase se me fan se bia asthma se nipa se nim asthma aha na asthma no eno so eka ho bi na fe enipa no ase obowa ewa no bia amamman bebre no so efri ni mu so ye de be eba yes men enti kan bebre ana fa edu bebe nso a na aye se nsa nipa no ohome a motimi se ohome ensiso no tete e donso eno nso eklemu life bebre praise the Lord on enti ya herawa no wo bi dwuma bebre pa yi eno dan chan so a yese yare ba akon so ekum nipa yie e wo wiase de ba kono me kan wasem no eye afi shortness of breath so nipa no ohome a
meka eye de ye ka ho asem ekyeremu yi afi ohome a COP di no ohome a yesi enye de bay ntisi so ya saya de na ye o ya so ya rasho ni nyame na be gyewo ni amfo ankwa ya sabia ntam de ya wo bewu ko nipa no ohome nsisi so ne home no nsisi so ehome no nsisi so saa na fe wo bre saa ebi won so nipa no ofia na emoja sorry ofia amama bebre mo hia no so ye nyina efrafa ni nyina no obo ade bo ye be wias ya hera wa no wo boa ye eni ntina se wo tena ba bia na ohome omo ti ba bia mfuturo wo bebre home ko omo no wo mo hera wa no enya problem wo tena ba bi ne ye she ties na ohome ko omo a ohome ko omo no wa hera wa no ebenya problem enyema ede ahara wa mu yade ba ne dɔɔso ye ne di yie so a ya ahara wa no onya problem bebre ana afei ba ko bi onso ya se ka ho a afei ebi a mabɔ no to am se edɔɔso ba ko ye dementia ɛno so yade bi a ɛha dwene papa e kan nipa ya dwene a ɛwɔ so esi ye nyame bɔɔye no adwene ya tikyem o enti ebia efa bia lobisuum enti ebia wo de eye enti na bolani mu bolani no na dwena wudie na so ka ba wo tumi dwane obi ka sare enti na bolani ya enti na ka ba no dwane no adwene wo na nje say the whole adwene nyina na awu enti chemu wom enti efa bi na awu part bi na awu saa na ye wo yare bi so efa na ne din bo na kwa mo me nyina nka Mmantu aso amen but this a friend say Alzheimer's disease me nyina nka and also ene ekum ni ene so kum ni payie saa yare we no eye we memory loss so ni pa na de ne fa bi a e ma na kaya de no na ekọ onkai de biu onkai ene so and ya fa ni pa no je se ne na ohuni busu ani kra fa ohuni bio ne yere kura na obi sa ne yere ya maame ene onim na ene date ene wonim adwuma kura na wo ye ene bia wa ba pension kura wo nso okọ adwuma onu antimi emman age ne ho na setena mu na taade hyem ne bibia je so ontimi nwene learning adwene no efa bi manipa ehunu ade efa bi manipa nso atimi kai asem to ono de emanipa kai ade no memory loss na fi aba ti uti ya se ya hwe munye ni ye pa osua de a enkoni tirim o ka sam kire no si a na ne wi afi ne ono apebedu me na ne wi afi ono an kasa kora ne ho ontimi manage ono an kasa kora ne ho praise the Lord hu papa nje afi ni pa no our friends yo say o han yo afi ana me say on kai bibia afi ekos na eye west eno so yeni hu aduro bia ka se ye street ama na fi o yeni hu aduro but aduane diet is the answer. Praise the Lord. Nti wo ha se wo science bi e wo ho na sa se hu science bi ho no why very very careful pay ye pa because o tuma busa question unnecessary question no sa obesa repeat ade afa ne ho bia ne refi che ono antimi make plans bia ni din kura ni pa bi oni wo mkwa ohu wo mudin ohu a o ka se ohu na no hwa anim saa je on ka he enya so wo modam o brain cells no cells ni bi awu e fa no a e ma ne timi kai e ma ne patimi kai ade no but obehunu ade ene ma bebre when eni pa ewu o wi ase no enkofo a saa on timi nkan akosu kwa on timi nkan biu nka akosu a wa bon so no akosu kwa ere otuwa oka say ene ya manda ona hwa na usu say usu na ere ba ya onima onkai de kan onkai kura hu pa ndi enkofo a saa ya de we ede o mko wi ekoye no edonso minim say obi a ha say anamuni a say na yan hwɛ ne ma ba ko be babo aye ne na che se ade ba ko a wo mu abetuma bo aye ne se
yɛse aduane bɛboa yɛ paa mo yɛnka sɛ aduane bɛboa yɛ sɛ adu point bi a aduane bi wɔ hɔ a yɛdi a yɛn ho entintin no ɛne esisi na cholesterol ahodoɔ akoma no wɔn nyinaa no emogya boro so ahyɛ mu bi diabetes no yɛka emogya boro so ahyɛ akoma no mu aduane nso de stroke no ba operation no afa yɛn ho ntintin no bi wɔ na ɛka mmoa nti wɔn aduane bi a wodi a na arteries no ɛne akoma no a ɛbɔ pa no eduru bɛ na ɛbɛbrɛ ɛni sɛ yɛdi nnuane bi yi a wɔawote wɔ dan mu sɛ wohu wakoma no ɛbɔ pɔmpe mogya kɔ baabi a ɛni sɛ ho ntintin baabi asi pa a ɛhɔ ne mogya no ntimi nkɔ nti afei ɛkɔ soɔ no ara no afei wo wan sɛ ɛsɛ asɛm asi wɔnya stroke akoma no a ɛkyi mogya no sɛ ɛnya mogya no a ɛsi wɔtwa hwɛ afei deɛ ɛsi wɔnya heart attack ti stroke no ne sana manama na bebre no ano ebesi ne eno ne yade a ekum nipa wo wiase nti wo diabetes ya mensuro wo heart problem na mom hwe wakwan yiye hwe wo ho so yiye emfa ne ma ni agoro onyame asem na ya kyerɛkyerɛ mo sɛ mudi we babo amo no enkonfo a ewu wiase no se ye ka ho asem a kyerɛ mo a ye wo mede income economy foɔ okɔ o man bia mu lower income economy foɔ yade ahodo ekunkum wɔn wɔ hɔ pa we de wiase nyinaa de okɔ wɔn a hia wɔn a yade bebree wɔn so wɔn yade ekun wɔn but we need de wiase nyinaa no yade a anasa nipa ewu ye no de nam so wɔn ewu ye nie praise him and it's 2015 unu ya bi wu ya akosɛ wate unu ya bi wu ya ebia na wɔnka we ne ho nanso ɛde ne a owu na fa yɛn hwɛ ɛne mu yɛ di a ɛboa yɛn na me bere ho idea especially na me no kan garlic and wansam garlic the garlic betum benefits of eating garlic so within be bere nya se ya yenko na ewiase enyare wa hodo na bi a ekum ni papa yie no emu bi amabobɔ so a kyerɛ mu a emu bi ene ebi a heart disease akomayade ene stroke ene cancer ene infections no garlic eboa pa ye we garlic a eboa ye pa garlic timohia no nso garlic anti-cancer properties bebre nyama bebre wo mu a etime fight titia cancer mo ye no nso ti garlic eye pa eniema ewo garlic mu no bebre garlic so hwe mu a vitamin B1 ewom B2 wom wo dem me boss kana mu ni anya hwe omo ni omo ti omo hu adakọ achi e beti mu B3 wom B6 folate ukọ omo nye uta ukọ hospital oba nya mo yase onom folic acid no ye kan folate no eno nso wom vitamin C ewom calcium iron magnesium manganese phosphorus potassium sodium and zinc sana mo wanyina adeketu bi ne ho no aye niema bebre nanso sadia ne pampan ne setie no no ye pam no so wonko nanso oba se obaboa ye praise him mo me he no nso di ani yo phytochemicals nso mo pa ye phytochemicals eniema bi a obo ade bo ye nso a ewodi hyehyem eno so kasa mbobodin a bebre flavonoids eno mekyerem amino acid alexin allium bebre ewa garlicim na ediduma hodo bebre garlic ade ba ko ye no se digestive system no aduane ye taa die no sa system no nyina no etimi wohuru mu kama so we garlic a won so no waharawa sana mane nyina na eboye pa na dwuma mu na garlic eboye e wo saa ekwa no so mo me hena so pa ye pa na blood purifier e wo huru mojam eboa manipa esone moja so efi e woni pa moja mo so garlic wo ria eboa wo de ba nya no nko na eboa bebre cancer prevention kukuram yade bebre nu anu so e kwa so no so wo garlic a garlic nso unyamfa so bebre nu afiri so anti mo me he no so pa ye pa kukuram yade bebre se stomach cancer colorectal cancer kukuram to ni pa yafunu mu kukuram to ni pa ensunu mu
so focus ye minimum kokora ntimi to ho enya no nko ye pancreas nso ano nso wadwuma edie da de beka nyina nso wasama kire mo so every garlic and a breast cancer o mo ntimi nya breast cancer nyina se every garlic a prevent sa na mani nyina na eboa ye bebre pa ti wo de ma se on pe garlic onye garlic na bi se me de ebon wa o ha ho pa amen ni pastor e bury garlic on bury if you know you bury area make us you bury area so we be now we oba now we na ukuno onua na ho na hi sana bema we na oba anua na ho na hi na so se ya wi e bebo wa pa amen nti eno so eboa ye pa ye pa nti e cancer so e fighting food wa e bre na ma bebe nu ase eboa prostate cancer so eno so eboa pa ye nti mo me he no so kan nti ye kasi ye kan ho asema ane adaje kura bebo ye garlic enema eye no enema ewo mu no enya sam keto akura na ye column no ye lance no a ye kan ho asema ehuhu no ya hera wa no garlic eboa no pa ye pa we garlic eboa no pa na eboa kuma no nso e fight tia cholesterol akoma de ye fe na LDL no low density lipoprotein no ye kan ho asema ezisi ni pa entini mu na fe ema ni pa na afa mu dane nya kwa emfiro no garlic etimi bie kwan no etimi bie kwan no mani pa no sa akoma yade ahodo bebre nu a e fight tia ti garlic eye pa eno nso enya no nko eboa wo diabetes nso mu yese garlic nso eboa wo diabetes sim obi wo diabetes nso wo garlic a ebeboa no pa ye na e prevent adwene mu yade no a memory loss no so obi ta garlic a obi ho nso o ka se makra bi na ni wura fi hwani ye bibi ho a o ka na ni wura fi hwani ye garlic we garlic ene ginger no mo a eboa ama memory loss no de kan dementia na kan ho asem e fight tia ti mama ho asem ehiam bebre pa ye amen praise him ti diabetes for nso mo wi a ebeboa mo na fa nya no nko we garlic ema coal kata no ne sa na mane ma no nso no eboa pa ye pa ena moja wi anemia eboa garlic ayene ma bebre je me kasa me kan ho asem a wo kwa mato ne ho dwom praise him garlic me say si ye kasa ye kan ho asem a ma hwe ni ya mato ne ho dwom bebre enema ewo mu no na say e prevent emoja no a ya na ebotoato no ekoloto no e woni pa etimi bie ma moja flow entina say obi kura ne mansas emaye na otaare ginger ene saa garlic no a saa pens nyina no na ejai di garlic eye ne ma bebre pa ye pa garlic eboa yem ema nipa nompe mu nso eye den onompe emoya di bebre na garlic eboa so ebre ade a fight pounds hypertension moja boroso e fight tia moja boroso pa ye pa ema nipa moja no edi afusa na ye kama to o ha sei na se o nwe garlic a o ha ho na garlic yankasa no nso no ade ba ko mu ne se ye wo garlic obi a mo sorry garlic bia no yem fa nso aduanu mu annoa se wo ye nkwa yem fa nya nkwa so o obi a won temanwi a wa ye nkwa na wie na wato nkwa na si wo no no watwi garlic no na wo de agum na garlic no nso no ade ba ko mu no se ye wona akase ho ene won ketewa ho na opadi ahode won pa na de ana enketewa no a listen content no e wo so no pa e che akase no na nso wonya enketewa ni bi na nya akase no a eye eni enketewa no kra no so wo wi be se maako kra fo a won kwa wo wi maako enketewa no to tia na wi maako agwo fo na bo nso egu so a eno ano no eni enya sa nso de a na wontimi na abomu na wo yo wadua na wo ya utwi abomu no a wo hwi abetina ka abomu ho na wo de afra na wadi se nkwan a na wo ka ho na obi adi na se me mehia be for de a na se fie wa wo fie na wo ye nkwan de na wo twi de akum ho na nkotwi ye nsa bi wa se me de garlic akum we ya garlic praise him we garlic na wo say ampa wa we garlic praise him mo nu mo garlic
mo hia no nso eye pa the garlic yemfa nkeja wo de keja pa na ho ole no na asai to udutwasi wa kakra no a na wo ye nkwa na udutwasi wa na twisi wo na cheka kra bi esi wo cheka kra bi ahoɔden bam pa nti wo penso dia na ware ɛna obi won so a ɔno ana ahoɔden nti ɔpɔ ɔno ana ahoɔden nti ne agya mun nyame de mfa ntinto me pele de so mfa mbere me na me amemfa ma de me nyame ame nkwa mu na mini that's all onye na ahoɔden wa ahwe ni ya yakofa kakra bi ne de agum ya se de garlic atum na ahoɔden ya se wunya ɛboa wuntini no wunompe ani wadwen no ani kɔrɔso be fight etie ni mogaboro so ahodo be fight etie no na fe eni hɔ o ma ho asɛm hia mo praise him amen tigalek ya ba wi ana ya nwe na ade ba ko ho hia pa a memfa ba 2 minutes memfa 2 minutes mi nkyeremu prekase o fa nka ho prekase ehia pa prekase etimi sa akoma yade ye eboa ma immune system no so e fancy ye ahoɔden a ye even say bia asoja form mo ye system no mo fight ye yare no omo enya ahoɔden cardiovascular disease akoma yade ahodo ye kan wasam nyina no so wo de prekase eto nkwa mu a eboa bebre pa ye diabetes ne o chini kwakwakwakora meraye nyama bebre because enyama ewo prekase mu no se ebra ma me kwa na mabɔ bodi a kyerɛ mu a nka enya sam katuwa ye o powdered form ho me use powdered form powdered one no de eno nso ene ye wa wo ho tu bedidi a no asabi na de agum wo de gum anu ano se de wa nkasa wo pɛ se de be aduane de no ni taste no ensa ye ena se ba ye nso ebi ni mu ntina wo sabi na wo de yemu a wa koma no obenya na hoɔden ye pa praise him enti mo de ama sei no saa prekasa no se wa ebi so bi kyerɛ nso na de bi ya nkwa ye anya saa de a kotobi emene bia bedi obanom nkwa de ani bia fa kakra gum eboa bre mogaboroso ase mogaboroso akomanya de diabetes ahoɔmmerɛ nyama bebre na bɛyama wo to mo sɛ o system no na fe ahoɔden no na eba monya mpaso ana monya mpaso ese obedi dia bo modern se prekase ni pasa en prekase pen ti dem ko tobia ana di ba na kam de be kire mo wa kan wasma cha kan so yusu bia ko so na yusu tobi na ba boa fasi wo sakakra gum yani yesa wodi mu a ene fa ni mu when enquire bi ane tiende a very poor a very kama de kama to so sakakra bia am say natural na de agum obon se wa ho one no na eba ti monyi garlic na mo ho ye ho ntintin emie bie owuo ne donso ayare ne donso enipa ewu wiase diabetes ekum nkrofo ya aduane enipa die ekoye system ebire no anya ekuyen mumie nidie baboa ye obi wo de ama na semfa ne ho agya no ye be nyanya me ne baboa ye be kan waka ho da bi be kan waka ho praise him ye kan ko obi kan ho o adidie bi anya ni ahweyie bi nipa ne enya wona bra bomu no na edene ko owuo mu ye pa ho ben menem se awade baboa ye ye be didi yie ni enya ahoɔden ne de atena ase nipa se ye be se be didi yie ni o manya ahoɔden mo we gale kana ase mo nwe akomanya de ye o be se huntintin esi ana wo huntin nsini cholesterol ene ne ma bi ekoni pa ediem ahara wono akoma na akɔgye mframa no na ɔde aba no ba pompe na esipa heart attack siminie na koma che no yenso mo wonso mu cardiologist be say so nipa wa koma so chewa ade ebetimi abowa no se bowa ba ya wo bia wo bowa paye ansa na ade ebero aso do akɔ hospital edo akɔ hospital nya sa pede a ɔhwe ade no ano no mo mfa ntomo akoma so na obia nso awurade umye ne di yie edidi ya baboa ye next week meto aso me nyina ye nsɔre didi yie ne nya hoɔde mate na owuo enkofu owu pa
krofo ewu akoma yade ekum wo mo wiase moja boroso diabetes yare obebre nipa bebre no na wu wiase ye ka documented Erade ne ye nkwa ho oden mamu nsuro Erade kire ye kwampa ba me yafa so ne anya ho oden ne atenase ne asu Nyankopɔn yie didi yie na huntintin no emie bie kama emuja na eni afusane na enkwa na mmra wadwen no ubire no omemre no anyira o thinking ene onema bi eka ho afa obu ha awerefie ekoso na fa awerefie no odin afa kwa na awerefie ne ho jinja na beboae diet ni nyina vegetables ahodo ni nyina ebeboae faba enuane faba wo mu wo ni nuane anya ye bom paye obu onu na okoto obo bancha pesia no de ncha pete nu adi poor diet onu ba yire bia no de ncha gu nu adi poor diet emwa edi ha ba breye yesu aja edi azaka sie emma ene wasema ba ye nchai enso hu ye mabo na ense ne ehuhu ntimi nkan ye ye ntimi nsuro na enipa esane kwa sama no enema bia asanka nipa bia ne yenye nti ma ehu mi nkan ye na de wo kire ye ne ntimi mfa na emwa ye yeda wase we ne Awurade Yesu din mu amen yebekọ empabom